104.5 FM ɛwɔ Facebook hɔ na yɛba bɛyɛ. Nti bra Facebook na ɛba bɛhwɛ. Yɛba bɛyɛ ama wahwɛ ɛwɔ Nhyira 104.5 FM ɛwɔ Facebook hɔ na abɛnya, ɛna YouTube ɛyɛ Nhyira TV, ɛhɔ na abɛnya bi ahwɛ. Mesrɛ, nneɛma yɛmɛtie mmaa no mu bi brɛbrɛ na nnua mmaa awoɔ ɛya, awoɔ ya. Bosome 9 akwantuo ɛnyɛ adeɛ da fam, na Onyame bɛyɛ obi adom a wɔde ne ɛreba na ɔde ne ba na ɛbɛba na ne ba baa ɛbɛka asɛm a ɛyɛ akyerɛ no sɛ ne ba baa ɔwɔ kɔ ayɛ ɔba wakɔ aware ase o, akɔ aware ase. Okay, bra Facebook sisi a ne deɛ, bra Facebook sisi a ne bɛhwɛ adeɛ. Na ɛnɛ no, ɛnora asɛm na meteɛ na ɛyɛ me ya, na ɛyɛ me ya sɛ woyɛ babaa na wo maame wode asɛm yi ɛdu maame. Yɛbɛkɔ afe bɛkɔ awieɛ, yɛbɛdi Buronya so nim sɛ yɛbɛdi Buronya deɛ, ɛba ne sɛ yi a wo maame te sɛ deɛ kora ma worɛ mfi wo maame ɛte sɛ deɛ papa ba worɛ fi no sɛne tie biaa no ma worɛ mfi no. Kae no na mmom ka kyerɛ wo maame sɛ ɛyɛ ɔyɛ bayifoɔ ne mu a wode fa baabi na ade anwanwan saa mu a. Eti bra Facebook, yɛba abɛkyerɛ nnua baa no a yɛne ne kasaeɛ no, nkɔmmɔ a yɛdiiɛ no. Ɛpɛ sɛ mewɔ bra na bɛhwɛ bi na tie. Wowɔ fie a wɔretie yɛn nso so a, tie. Hwɛ ɔbaa no a mene ne bɛkasa no, mepɛ sɛ ɔhwɛ ɔbaa no. Wɔ sɛ wawo ɛkɔ sɛ mpae ntaa mu a wɔkɔ bɛyɛ 11. Na ahwɛ ɔbaa maame na mene ne ɛba ɛkasa na a wɔ sɛ wawo 11 na mese ɔbaa no ɔni ɔni kasa ma wotumi sɛ mmaa no bi brɛ, mmaa no bi brɛ papapapapa. Eti bra Facebook. Nti nkɔmɔ a mene ne di yɛ nyinaa no, mepɛ sɛ nyinaa bɛhwɛ bi. Woba Facebook a, Nhyira 104.5 FM ɛwɔ Facebook, bra na ɛbɛhwɛ na ɛtie. Nkɔ nkɔtie yɛ maame no, yɛne yɛ nua baa, yɛ yere no. Na adeɛ a afei du baabi ɔka ne sɛ bi dɛ sɛ bɛrima ɔne de woyɛ no, afei bɛrima no adwene aba fi kakra a sɛ deɛ ɔtumi ɛkae a ɔbɛhwɛ nkwadaa no, gya nkwadaa no bɔ ɔmo so. Ɔsɛ mekɔ kɔɔ fufuo na yɛtwa bi ama me, makɔgye sika paa wɔ hɔ na mede akɔtɔ aduane ama nkwadaa no adi. Mekɔ akɔsoa nsuo akɔtɔ akɔma obi na wagye sika ɔde akɔma nkwadaa no. Wɔsɛ mema m'ani a akɔsɛ nkwadaa no dɔɔso nti no, adwuma biara metumi yɛ, kɔ adɔpaa kɔdɔ kɔgye sika kakra menya no na mede abrɛ nkwadaa no. Na ɔsɛ deɛ ne yaya ɔbaa a ɔnye wo no a ɔno ne saa nipa no ɔbrɛɛ paa no ɛna ɔdi n'ani. Ɔna ɔbrɛyɛ paa, ɔna ɔdi n'ani. Ɔfrɛ no koraa na ɔmfa, frɛ na ɔmfa, wɔara kɔtena Ntwɛn adan yɛn sɛ ɔyɛ bayifoɔ ɛne frɛ na ɔmfa. Saa berɛ yi, bra Facebook, yɛn ba bɛyi ɛne nnua yi ba bɛdi nkɔmmɔ. Nti bɛkyɛ Michael Ampɔfo, bɛkyɛ yɛnkɔ nɛnɛ time no deɛ ɛɛ nti deɛ yɛnkɔ yɛnkɔ tie yɛn nua baa no nkɔmmɔ ni wode bra Facebook ne. Abusuafoɔ, ma mo nyinaa kye ɛmo makɔ aba. Aha yɛ Nhyira wɔha ne na n'akyi pɔ num kasafidie ɛna wɔretie. Mede de agya manso ɔgɔrɔ ɔgɔrɔ no yɛ baako pɛ. Me producer yɛ Michael Ampɔfo. Me mma nti ɛna yaba ɛna ɛka sɛ mmaa no mu bi brɛ baayɛ. Mmaa yi ɔmo na ɔmo gyina wɔm sɛ bosuo kora ɔmo gyina mu, ɔmo na nkwadaa nso no ɔmo adeda. Eti yɛn nua mmaa no, ɔmo nso tɔn toes ɛna yaba ɔmo so a yɛsɛ ɛne toesfoɔ bi di nkɔmɔ ne ɛhwɛ haw ne amane a ɔmo so ewura mu. Na yɛn ne nua no mmaa no mmaa bi di nkɔmɔ ne yɛsɛ hwɛ ɔmo haw ɔmo wɔ mu. Ahu sɛ meka sɛ mmaa no bi brɛ na Nyame yɛ adom na sɛ mmaa yi sɛ ɔmo si bere yi ara yi, ɔmo de hwɛ ɔmo mma na akora no bɛnyini a obɛdi yama ne bi adie no na ɔkɔbɔ ne bɛyie na ɔna yɛ aka ɔnkasa ne ho. Na berɛ a maame no abrɛ wɔ ayi no nyinaa no, ayɛ ka. Yɛ a na awerɛho. Okay, yɛnkɔ yɛn nua baa baako hɔ na ɛne no nkɔdi nkɔmmɔ wɔ ne nkyɛn. Me dɔ wiase, na me nkyɛn a, wɔyɛ dɛ woyɛ heavy paa, wode woteatea paa, wode sɛ me size, wonim saa. Yɛwie no so yɛ half cast. Nti yɛwie no yɛwo a yɛbɛwo blue black. Tuntumfoɔ mmienu. Yɛbɛwo blue black. Na hwɛ nipa kɔkɔɔ ama sase kɔkɔɔ ataadeɛ deɛ wotumi hu. Yɛn nua bamba kyɛ ɔdi ne sɛ maame. Auntie Grace, Maame Grace. Maame wanya mfie sɛn? Wanya 45 years. Hey, 45. Na ai ɔma yɛ sɛn? Yɛ pantɛm mu ɔwɔ ɔwɔ mma mako mako du baako. Wode Yesu Yesu asuafoɔ edu mmienu. Ɛna prayers ɔmo bɔbɔɔ no ɔmo nso edu baako nti wɔn de wɔte ti wɔ wie. Yɛ pantɛm mu a du baako ɛna wɔn. Adwuma bɛn na maame wo so yɛ? Yɛ kua adwuma. Yɛ ntos. Wodua ntos na wɔte de aba na wɔn abɛtɔn ma wo. Woyɛ firi yɛ adwuma no mfie sɛn ni? Meyɛ kua adwuma no deɛ bɛyɛ 5 years ni. Woyɛ kua adwuma no a wokɔɔ ntos dua no mfie no mu ni. Nti no na adwuma bɛn na yɛ na de hwɛ saa nkɔdaa no? Okay, na me ni area na wɔ Asante Akyem. Na wɔ Asante Akyem. Ɔno na wɔ. Okay. Na yɛba na ne yɛdi nkɔmmɔ bi sɛ ɛka sɛ mmaa no ɔma no deɛ na awo na abrɛ yɛ paa ɔtɔ so sɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no ɛna abrɛ yɛ paa no ɔwɔ yi ɔwɔ nkran na aka kyerɛ m sɛ ɔse sɛ ɔse asɛ ɔne wo nkasa ɛyɛ nokorɛ mfeɛ mmienu ni ɛyɛ dɛn ɔsɛ ɔfrɛ ne ba na ɔmfa frɛ no ɔmfa ware no ɛna mefrɛ ne nua baako ne sɛ mesa de nti na mefrɛ ne kunu koraa mesɛ a bɔne bɛma yɛ mo nti ɔyɛ ɔbaa anaasɛ bɛma Wo babaa ɛna afrɛ no na ɔmfa. Na afrɛ ne kunu sɛ ansa deɛ na ɔsɛ ama no waka sɛ wɔmfrɛ me ɔka sɛ wɔmfrɛ me ɔmfrɛ me. Ɔmfrɛ wo. Yɛkyerɛ na ɔyɛɛ na mefrɛ me sɛ ama ade na ɔsɛ ma ɛnyɛ hwee o na ɛyɛ yɛ a na gya ɔsan yɛ wɔkeka nsɛm no deɛ metwa so na mesɛ ɔkɛ mu ha ma frɛ no nti akyerɛ na ɔsan no meyɛ aka nti mefrɛ no ɔsɛ Ma nti ɔno nkɔ afie wɔsɛ ma mede mpatwa mfo nso ɔkyɛ me mhm. na meda a mɛso daeɛ bi daeɛ a meso basabasa nti mekɔ asɔre na ɔsɔfo baako frɛ me ka kyerɛ me sɛ woda daeɛ a woso nyɛ ɔmaame ɔmaame no ni ba yie ketekete koraa nti nyɛ ɔna ɛha wo ne kɛ sɛ woda na ɔda na ɔso daeɛ a ne kɛ ohu wɔ ohu wɔ ɔwɔ ne da yie mu ohu wɔ wɔ da yie mu nti onim sɛ wo na yɛ bayifoɔ na wode ɛha no ɛna obi nti akyire ɔkɔ asɔre ka kyerɛ sɛ nyɛ ɔmaame ɔni ba yie ketekete Na sɛ wo maame wɔ ba yie a, anka mo nyinaa moawuwu. Na ɔno mpo de mpaebɔ taa mo akyi a ɔboa mo paa. Na nipa no mpɛ sɛ ɔbɛhwɛ wo maame no nti no, na ne bra yɛ kwan nti na ɔyɛ saa ade no nti. Ɛna wakɔkɔ yi wakɔ yi wo maame yɛ anim no, ɛna ɔde yɛ saa adeɛ. Ɔkora no ɔpataa me ma me wa million sɛ menye nipa ntɔ kosua adeɛ ɔde awie kwankyerɛ na ɔsi yie. Wɔfrɛ me ne me di nkɔmmɔ ka ma yɛ biribiara. Afei na saa yɛ a ade no nkɛyi sɛ nyɛ ade bɛsɛ yi no wɔmfrɛ me. Nanso nka meyare yɛ ma ne nua ketewa baako so ɔno nso akra a na ɔfrɛ no ɔse na ma ɔwɔ na ɔse ɔwɔ ɔyare nti ɔmusa mpo sɛ ne he anaasɛ ne he bɛsi dɛ ɔno ɔyɛ aka ɔmfrɛ me ɔmfrɛ me gye sɛ menim na wakɔ a mɛfrɛ no pɛ sɛ mefrɛ nsi obi so na ɔyɛ akoma no mefrɛ no ɔse o ka kyerɛ sɛ meɛ mɛfrɛ ka kyerɛ sɛ meɛ mɛfrɛ no no a no ɔfrɛ me bɛyɛ sɛ ɛyi ne deɛ ɔmfrɛ wo da ɔno so na wo na wobrɛ yɛ paa mewɔ yɛ mefo hunu yɛ paa nyame nko a nka meyɛ wu Yɛ awu. Na ne papa akɔfa ɔbaa foforɔ nti watu akɔtena ɔbaa no so. Nti ɛna ɛna ho adwendwene. Nti sɛ ɛnyɛ sɛ me wo yɛ no ɔno akɔtena ɔbaa so nti nipa no koraa na ɛha no meyɛ no bi paa ɛhwɛ wɔn. Mhm. Metu wɔn aberɛ paa mhm. wɔn nkura nkura no nti no. Mhm. Ba besia mi kɔgye awufoɔ soma wɔn etua mi ka. Mesu paa mesua nnua mɛ megyina hɔ saa no ma aberɛ papa nyɛ sɛ na mesi yɛ o. Nnipa bi mu ogyina nsɛm bebree nti na ama mayɛ teatea. Menyɛ teatea koraa. Mede picture kyerɛ wo a, wobɛka sɛ ɛyɛ me nie. Ɛnam abusua na mekɔɔ, ne papa abusua na mekɔɔ mu. Nsɛm bebree. Nsɛm ne papa no, wɔn papa ne papa kɔdɔ aburokyire. Yɛde ne yɛfo toɔ yɛ mpaebɔ. Kɔdɔ aburokyire no, me ma abusua ma me deɛ ka bɔ mu ama sɛ yɛn ntam te yɛ. Bere a mebrɛ nyinaa yɛyɛ kookoo fuo. Ɛwɔ Asante Akyem. Me nankasa me ne ne kasa. Na wobɛhu mfie maame ogya wei ɔka ne mfie kyerɛ wo a wobɛgye wo nsɛm. Na wobɛhu mfie. Me ne wayɛ koko. Mfie ti koko na ɔkɔware ɔbaa. Me ne tena mfie bebree o. Mfie bebree ne tena no bɛrima no ɔno wanyɛ me ho adeɛ. Ɔkɔ me ne meyɛ sɛ wɔyɛ yi na me ne ntam ti ɔkɔfa ɔbaa yɛ na ayeforo me kɔ na ɔdi akyire. Na nsɛm yɛ na ɔbaeɛ ne na awo ntaa. Ntaafo mmienu ɔmo anyin ɔmo nya 11 years ɔmu ɔmo da. Ɔba bɛtena adwe so ɛyɛ o adwe so. Wantua me pɛ nkɔ akyiri akɔ nom kuo a ɔsan kɔɔ kaa ɔde ne kuo san kɔtena bukyiri ferry ɔsan kɔɔɛ. Abira ayi ne ntaafoɔ no ɔno ɔno nim sɛ ɔno ɔmo ɔmo ne ma Oh no. sɛ ɔbaa ɔbaa Ghana no ɔkɔɔɛ onya 5 years ɔbaa nti ɔbɛyɛ ayie na me ne nyinsɛn ɔ me ne nyinsɛn yɛ nti ɔkɔdu ɔsan kɔɔyɛ no 2 weeks pɛpɛɛpɛ na me woeɛ ɔkɔdu aburokyire no 2 weeks pɛpɛɛpɛ me me woeɛ koraa no nyaa 3 months ɔno yare yɛ me yɛfo to ɔyɛ mpaebɔ maa no ma ne sɔreeɛ. Hmm. Ɛma no yɛe nti no afei ɔkɔɔyɛ no ɔma no yɛe sɛ na nsɛm bebree yɛ sɛ wokɔ mu a yɛ sɛ meme ɛfa meme fa ɛna ɔno fa na ɛka gu mu yɛ sɛ ɔmo yɛ saa de ɛna ntɛm te si yɛ ntɛm ate na ɔyɛ adwuma nti m'abusuafoɔ frɛ no ɔse koko no ma anwia bi na mete hwɛ nti kuro no so ɔde obiara nti mema nam sɛ woboa woba da akɔ akɔtena twi dɛ 60 years me maame na dua koko no nti sɛ koko no akɔdi ɛwɔ Asante Akyem ɔte a Na ɔno, ne yere no a ɔbɛware nansia a ɔne no nni ba no, na yɛde sika no akɔma no. Meka a, ɔsɛ ɔde hwɛ me mma. Na na sɛ but wɔn man deɛ ɔhwɛ wɔn nkwadaa na ɔhwɛ wɔn. Me mma no koraa na ɔnyɛ o, nansa yi ara na wastate a ɔhwɛ wɔn. Ntaafoɔ yi sei no, mekɔfaa barima wei no, sɛ me ne wagya no, wɔware me sɛ makɔfa ɔbarima foforɔ. Wɔse me mma barima no nhwɛ nhwɛ nkwadaa nti ɔnhwɛ wɔn. Nansa yi ara bɛyɛ sɛ afe kɔ bɛyɛ 2 years ni, ana ɔstate yɛ sɛ ɔhwɛ no koraa bosome so a, nkwadaa mmienu na ɔsɛn ne wɔn 4 million. Nti ne kyerɛ sɛ wo deɛ wo deɛ ɔwɔ wokura no wogye awɔka wokɔ wɔ fufuo ne atua wo ka na na bɛhwɛ nkwadaa no na wakɔ nsuo na da wo da bɛhwɛ nkwadaa no wokɔ adɔpaa na na bɛhwɛ nkwadaa nyinaa. Mabrɛ kakrakra meyɛ adwuma de nyɛ baako na meyɛ meyɛ kakrakra mede tɔ tɔ nkanfuo metu bankye kyɛ sɛ meyɛ adwuma meyɛ adwuma baako me ankasa mabie na mabie ayi a meyɛ metontɔn mewɔ me fridge bɛyɛ mmiɛnsa yɛ sɛ na akɔyɛ sɛ Meyɛ sɛ mɛtena faako saa no mempɛ. Because mekyɛ m'adwuma mu. Mewɔ deɛ mede wei bɛyɛ, mewɔ deɛ mede wei bɛyɛ nti adwuma biara no me mempo. Mempo adwuma biara. Atiefoɔ ne ahwɛfoɔ yɛka sɛ mma no bibiri asɛm ho. Ɔbɛyɛ asɛm a ɔkae no ɛyɛ me ya sɛ ɔse ɔkɔ ɛkɔ wo fufuo ne atua ne ka na ɔde abrɛ nkwadaa no ɔkɔ nsuo de atua de abrɛ nkwadaa no na ɔkɔ akɔyi na ɔsoa nyɛma paa na wɔde ama no yi ɛyɛ ma awerɛho ɛhu sɛ ne mmaa no bi brɛ ɛhu mmaa no bi brɛ na yɛka sɛ mmaa no bi brɛ a ebi wɔ no ma na wɔn nte ase mmaa no bi brɛ ɔwɔ 45 years o. 45 years wawo nkwadaa mako mako 11 pan ntafoɔ mu a 45 years so si gyina so ahu onyame na ɛhyira no nti adwuma no wɔyɛ no ɔka sɛ ɔnyɛ adwuma baako ɔyɛ kɔ a na ɔyɛ aba ha ɔse no ɔso paa na adwendwene nneɛma bi nti na gyama ne so ateɛ ɛna ma sɛ bɛn sɛ bɛrima ɔne no wɔ ne sɛ ɔtu kwan akodi amanɔne na deɛ ɛyɛ me deɛ no sɛ sɛ ɔsɛ sɛ deɛ bɛrima no adwene ansa aba fie ɛma ne hwɛ ne ma no ɛhwɛ mɔ no nti ɛdeɛ ɛbɛda wase sɛ wo nso w'ani aba a wo nso hwɛ nkwadaa no ɛde nkwadaa ne w'agyapadeɛ ɛyɛ agyapadeɛ nyame adom no aba fie a nkwadaa ne bɛdidi ɛma obi adi nti mɛsɛ sɛ ɔso wɔn mu ani aba no wɔagu so ayɔ wei mema nti ɛɛ madawuruma Aha na yɛde wo bɛsi. Mene deɛ agya manso ɔgɔrɔ. Me producer yɛ Michael Akɔfo. Ɛnɛ ɛyɛ ba market yɛn nua mmaa na wɔtɔn ɛyɛ ntos ɛna mo so yɛne wɔn bɛdi nkɔmmɔ. Yɛda ase pii. Ane ɔte ɔsi da biara ɛnyɛ maa sɛ ɔgɔrɔ da biara yɛtie wo nkankankan ne ahomakye ane ɛyɛ nokorɛ wɔhu mmaa no bu brɛbrɛbrɛ maame a ne ne kasa yei ɛyɛ me dɛ sɛ ɔba Facebook bɛhwɛ wohu maame yi ɔwɔ 45 years o 45 mfeɛ 45 wawo mako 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 ɛsɛ ɛpan tafo ma 11. Ɔntena faako. Wɔse mentena faako. Mekɔyɛ wei na makɔyɛ wei, makɔyɛ wei de aba. Fufuo nyina ɔtumi kɔwɔ koraa kɔgye sika, ɛkɔwɔ fufuo mɛ de kɔgye sika de brɛ no. Ah, ɔkɔ nsupaa. Sɛ obi ɛyɛ ɛresi dan ɛhɔ no ma ɔkɔsoa nnua, ɛkɔsoasoa nneɛma de ba. Na ɔdi abrɛ. Ɔse ne ba a ɔwoo no a wɔbrɛyɛ paa no, ɔse kɔ no nkɔ de kuo. Saa ɔbaa no ɛna ɔba ne ba yie. Wɔse ha asaseɛ na nipa ne ɛse an ɛɛ wɔ bayifoɔ no ɛnyɛ wɔn no a na ɛɛ no ɛɛ ɛsɛ ne maame nua bi na ɛyɛ saa adeɛ no ɛti na ɔmfrɛ no ɔna ɔkɔ pataa no ɔpataa no hundred Ghana cedis ɔfa nkoto kosua mfrɛ Maame gye sika yi na ɔgye kotɔ kosua. Ampa ara, ɛhɔ ara na afei deɛ ɔne kora mfrɛ no koraa bio koraa. Ɔfrɛ akɔsi baabi a, oh, mɛfrɛ mɛfrɛ no gyagye mɛfrɛ no no ara no. Ɔnim deɛ ɔyɛ ne ba no. Wahu, deɛ meya ne sɛ saa ne ba ne ba no nso yɛ ɔbaa o. Woyɛ ɔbaa ana wakɔ awareɛ. Nti wo maame na ɔreto n'akɔne no. Nti wo werɛ bɛfi sɛ wo nso bɛnyina aba aba bɛyɛ panin. Nti wo ba nso ɛma ɔbɛyɛ no ɔnto nkore. Hwɛ maame berɛ a wɔbrɛ. Wei yɛ ntoosudeɛ. Ɛɛ na na mka sɛ ɛyi no ntoosudeɛ no na baako bɛsɛ yi baako no nso bɛyɛ na sudeɛ no ebi. Hwɛ maame berɛ a wɔbrɛ. Ɛberɛ a mekɔ hɔ ɛkɔ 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 mekɔduru hɔ na matu kwan a masan bɛduru Kumase. Mebɛduruiɛ no anadwo no mekɔɛ ɔmo gyina mu sɛ bosuo na ɛba wɔgyina mu gyina bosuo no mu. Ɔmo gyina mu. A wɔkɔ ɔnae saa berɛ no ɔmo nae o. Sɛdeɛ wo deɛ wokura deɛ nyame aboa wokura bi a wotie me no ne bia wode wɔ fie bi a wode woda mpa so ebi a na ada kɛtɛ so ebi a na deɛ gya wasɔre a woda hɔ na wotie ɛwɔ so. Wɔn de no gyina hɔ. Wɔn di akɔneaba wɔn kɔ ba. Wɔn te sɛ na kaa ɛyɛ dede hwii kaa yɛ ne yɛ gyina kaa kwan mu a ne yɛ kɔ ne yɛ ba. Na no bi hu mi ɔka kyerɛ mi sɛ na mi yɛ dabo dabo ana mi sɔlɛ mi na. Na so yɛ ɛɛ saa na ɛteɛ ɛɛ saa bɛ mi tu kwan a ma kɔ kwan tenten a mi bɛ duru yɛ na mi si mi nkɔ fie koraa no na mi san mi nam. Ne nam ne yɛkɔpɛ bi atwa. Mmaa no bi brɛ o. Mmaa no bi brɛ na yɛya sɛ yɛn mmaa no mu a yɛn mo brɛ na mo hwɛ ɛma yɛn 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 mo hwɛ yɛn no yɛn nyinaa na yɛgya wɔn akyi die. Yɛbɛwura buronya mu. Yɛbɛwura buronya mu. Hwɛ maame yi ɔsɛ ne mma no nyinaa deɛ ɔwoo na ma ne ɔbrɛ yɛ paa no ɔna ɛyɛ n'adeɛ ma no ayɛ ne ya. Ɛnum sɛ nhyira asɛm wɔ ɔbaatan n'anum. Nhyira asɛm wɔ n'akatrama so. Abere a wɔka sɛ wɔdi yie a wɔanu no, ɔka asɛm ketewa bi tia wa ebi nya wo. Ɛma ne nka ɛma ne ntia wo. Gye wo maame apaapa ma ne nhyira wo. Hwɛ nana amoama ahemaa ɛɛ. Amoamoa hene ne maame ɔmfa ne maame nni agorɔ ɛna maame yi afiri mu n'ano yi afei na megye sɛ ɔma bɛyɛ maame yi ayie nyame adom a yɛwɔ adɛ yɛbɛyɛ ne bɛ ɔmbɛyɛ no ayie amoamoa hene hwɛ sɛ papa yi ɛnyɛ so sɛ ɔsi ne maame ɛsi teɛ nti ɔka ɛyɛ nkuranhyɛ no ɔka nhyira ɛsɛm de ma papa yi Saa. Ɛma ɛmfa yaw ɛmfa nkɔ asɛm ado. Maame no ɔse ɛnyɛ sei na meteɛ o. Ɛnyɛ sei na meteɛ. Brɛ ɛne awareɛ a mekɔ efie a mekɔ mu awareɛ ma me brɛ. Na deɛ me brɛ yɛ me nkora me nye wɔn nyinaa deɛ me brɛ yɛ paa no ɔno ana ɔdi m'ani. Deɛ ɔbrɛ yɛ paa ɛno ɔna ɔdi n'ani. Hmm. Mmaa no bebree ampa. Wọ́n sɛ meka sɛ wo a woda hɔ no so ho. Ɔhu sɛ bebree paa. Wawo nkwadaa mmaako mmaako du baako. Nkwadaa mmaako mmaako du baako. Sɛ bɛrima a mene no wo ewe sei koraa no. Afei na ɔmfa bɛrima no sɛ memfa bɛrima no asɛm nyɛ because me ara sɛ mefɔ so ayɛ m'adwe sɛ mehwɛ me mma. Mehwɛ me mma. 03220. 835 81 03220 835 82 03220 835 83 Yɛka mmaa no bi a afei sɛ mahu sɛ mmaa no bi sɛ berɛ 03220 835 81 835 82 835 83 Okay, hello? Hello? Yeah, hello? Mm-hmm. Emma, hello? Still a fort no mu. Eh, okay. Eh, maame fa ɛyɛ yɛ maame fa wei no. Eh, 0208 73 8882 maame fa no nyɛ adwuma. 0208 73 8882 ɛno na ɛsɛ mede ba bɛyɛ adwuma sisi a because baako no line no ɛɛ nhu ade korɔ ayɛ ɛsi so ti ɛɛ maame fa wei ni ɛnyɛ adwuma ɛwɔ ha sei okay okay ɛɛ hello. Meda ase pii bàtà mi ne na ahyia yi. Mebiara ne Duncan Kumasi official taxi driver di runabout. Duncan wada no mama mi ti wɔ hene. Meda ase. Engineer K adi gya aso bi na osu osu a me bɔɔla kɛseɛ mu. Wɔso otie wo paa. Ɛɛ mo. Me bɔ n'aba so. Na ogbere ɔne bibi. Ka kyerɛ yɛn. Ah, yɛ maame no me bɔ n'aba so na wabrɛ. Abrɛ. Yɛbɛsrɛ yɛbɛsrɛ maama no sɛ yɛ maame wo ma monto mo bo na mommɔ mo ani nkɔɔ mo na wonim bibi. Ɔsi ɔsi ne ma nti ɔbrɛ ne ho paa na ɛni ɔtan n'ani anaasɛ. Ani ani. Mm. Aha yɛbɛsrɛ maame nom sɛ ba saa so ama ɔmo nso mfa yaw ne ahometeɛ ɛnka biribi ntia nkwadaa no. Yɛ mmɔ mpa sɛ Nyankopɔn bɛsa kyerɛ ɔmo adwene na ɔmo abɛhwɛ yɛ kama. Yɛda ase pii. Hello. Hello, good morning, Ogolo. Megye so aburu batwa me ne na ahyia yi. Uh, Kwabena Kwambere Manso Ankam. Uh, Kwabena, ma mentie wɔ ɔhene. Mm, mbaa no di bere paa mmom, wɔn yɛ adeɛ paa. Mm. Mm, yɛda wɔ ase ne program na wɔde aba no. Okay, so that's Kwabena. Hello? Hello? Ogoroni. Ogoroni yɛ baako pɛ. Dama nso nie. Kawuna. Yes sir. Na ogoro mpatɛ wɔn ti sɛ odwuma mu. Nyame ado bibi abɔkɔ bakyɛ ma mi tie o kawuna. Yo ogoro wiase awerɛhoɔ wiase sese deɛ obi huhu ama obi akeka o. Oh. Ah, wo maame abrɛ sɛ wo a wobrɛ wo ho wo sɛ ne nufu saa no kakakira bi ne nkɔyɛ dɛn owu ɛnɛ ɔhu sɛ deɛ sɔfoɔ bi ayɛ asɛdifoɔ no a yɛfoɔ no aso adɛn nti na nnipa aso nkwara yɛ ma yɛni nna hɔ koraa ma ɛtete yɛ ntɛm saa maame ɔka no ne asɛm ɛkyerɛ pɛ wohu abrabɔ no da sɛ bɛyɛ dɛn wobɛwu afiri asase so wokɔrɔ no kɔrɔ. Medase pii. Hello? Ɛnyɛma nso. Ɛyɛ brata ni. Baasa ne ya. Brata. Yamate. Megye so aburo hene na ho yɛ deɛ. Adom ne ahwɛ yie na wafotuo nti bɛma ba me ho ɔde ne sɛ sibire kɔ abrafo no. Medase pii. Mede waduru Agre Junction. Agya, anɔpa yɛmfa aseda nyinaa ma Twedeɛ mpa Onyankoropɔn. Amen. Sɛ wahwɛ yɛ so ama ade paateɛ. Na agya ma nso Nyame anim nokorɛ meda ha nyinaa maboto. Maboto papapapa. Medi kan nso Nyame nhyira wo ne adwuma pa a wobɔ. Hwɛ nsɛm a da biara Kwasiada da biara wokɔ wokɔ na wode yɛ maame nom bi anom asɛm de ba ne ɔhaw ne amane a wɔn nam mu a yɛ ɔma yɛhu no ɛyɛ adesuadeɛ kɛseɛ de ma yɛ paa kyerɛ sɛ ɛsan yɛ afutuo ma yɛ. Deɛ ɛbɛ aduru no sɛ wowo ba na wo tete akwadaa bɛduru mpɛmpɛnsoɔ bi na ɔbɛtena asase bi so bɛbɔ wo ba yi a ɛyɛ si mi papapapa ɛka ɛwɔ mu nyɛ kaketewa. Adɛn? Ɛyɛ o ɛya ata hello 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 oh hello. Ɔgɔrɔ. Ɔgɔrɔ n'ankasa ni. Ɔgɔrɔ ne yɛ baako pɛ. Ɔgɔrɔ n'ankasa ni bàtà mi ni na ahyia yi. Ɔgɔrɔ 2 pm ni o mekasa firi Asante Mampɔn. Ɛɛ ana akyɛ wakyɛ ayɛ ama mi twɛlɛ bia mi ti o. Ah na message 2 pm ne me ba Kofi ne Mimi so ɔmo tie o pa ɔmo sɛ Nyankopɔn hyira wo. Wɔ nsɛm a ɛyɛ a mema ɔmo tie bi. Sɛ wobaeɛ ara no ɛma nya ne ɔmo sɛ montie na daakye bi no wo papa ne wo maame berɛ a yɛbrɛ no wɔankɔ ankɔbɔ obi soboɔ. Nti nkoraa no deɛ ɔmo fa wɔ fotuo. Mehwɛ Na mesan ma wɔn hwɛɛ maame na ɔkasa wɔ Facebook. Saa na meyɛ wɔn o. Nkoraa deɛ, na daakye bi no, wɔn a Kofi anaasɛ Mimi ankɔka nkyerɛ me Na sɛ wobɛnya CP koraa yɛ anaa bɛrima me koraa CP. na woyɛ bɛrima Ah! koraa na wama ɔbaa ne sika koraa ma nkora ne hunu sɛ wɔma ɔbaa ne sika sɛ fɔmɔ mo. Hwɛ Ɔgɔrɔ, me deɛ mese 2 pm a wabusa na ɔbɛka. Me deɛ me meyɛ biribi a mema nkoraa no yɛ aware sɛ mo papa na ɛyɛ, ɛnyɛ mo maame. Sɛ mo maame so yɛ ne deɛ a, ɔno so na ɛyɛ. Te sɛ deɛ meka sɛ o program yi, menya ne wɔn sɛ montie asɛm a Ɔgɔrɔ ka no, na daakye bi no mo a mebɔ obi soboɔ. Na na mehwɛ, wɔn hwɛ maame no wɔ Facebook, ante a wɔn te me nkyɛn, Kofi ne Mimi, ɔsɛ, eh, oh, ɛyɛ wɔn awerɛho, asɛm na maame no yɛ dɛn no. ɛka no ba ɔgɔrɔ so nyame nhyira adeɛ so a woka ɛyɛ adeɛ medɛ sɛ woda tuntum mu o woda ho ahoɛ o yɛ nyinaa adeɛ akye yɛn ni o hello hello ɔgɔrɔ ɔmo akye o me yusu eburu ɔhene bàtà mi ne na ahyia yi danso kweni danso kweni kɔkɔɔ bra danso kweni maame tie o ɔmo yɛ nipa yɛ ho so wɔ yɛ bra yɛ bɔ mu paa mm. Na maame yi yɛ mmaako mmaako panta bɔ mu dubaako. Deɛ hmm? ɔpɛ wɔ ho, paani a ɔde di ne maame. Ane. Yɛsrɛ, saa na sɛ yɛ afutu bɔne bi na obi de ma yɛn ni sɛ yɛn yɛn adwene na ɛkyerɛ sɛ saa na ɛdi ntra. Na obi ma wafutu bɔne na o maame na o tie a kyɛ sɛ wa. Na w'adwene di akyire de ha wo maame a ɔte wo woo wɔ na wakɔ fie. Ɔno no ɔwo nti na wo maame ɔbrɛ yɛ ɔka kyerɛ wo sɛ ɔma ɔwɔ mu wo ne nipa a ɔbrɛ ho. Ɔno Wo nti pa wɔbrɛ wo awoɔ no mu aka biribi yɛ ato no. Momfa w'ani nto mfa w'adwene mma wo maame so. Daabi, ɔno abra ɔno so kora yɛ ɔbaa ne werɛ fi ne ho. Hello? Hello, Ɔgɔlɔ. Eh, ɔsɔfo maa kyerɛ dan kwame. Papa, me na maba line no so no. Deɛ meka akyerɛ mma no sɛ, hwɛ baabi a na ofiri ne baabi a waduru. Na hwɛ deɛ sɔfo no ka. Sɔfo no kɔhyia ne dabɛn. Mhm. Bɛyɛ wɔ hɔ o, but mmoa bɛn na maame de waboa bɛpem saa bere. Nti wokɔ akɔyɛ boni ayɛ. Ɛsɛ nnome no ka mo na mo bra. Obi a wo maame yɛ wo no maame no awu. Sɛ wonya nyɛ ye. Hmm. Wayɛ yie. Wo ho tɔ. Yadeɛ no da wo so na ɛkɔ. Ayaresa no ɛkɔ. Pressure no da so da wo so. De bɛbɛka kyerɛ sɛ gyidie nyame bɛyɛ wɔ ne birim. Gyidie nyame bɛyɛ wɔ ɛkum ɛkum bi. Yɛmi ani na hɔ o. Menim sɛ mm. bɛyɛ hɔ. Menim sɛ bɛyɛ dɛn ɛwɔ hɔ. But mo ani na hɔ. Ɛna sɔfo no ɔmo ne bɛyɛ ne ntu. Bɛyɛ aka yɛ sɛ ɔma ne ho kwan. Sɔfo na ɔka no. Medase pii sɔfo ɛɛ ɛɛ alo. Good morning. Meju so eburu bàtà mi ne na ahyia yi. Jẹ́bi nkàmi ẹ̀sẹ̀ mi ma kyerɛ maa so. Kyerɛ maa so okay. Mm, maame tie wɛ. Ɛdɔ ase ne ɔhoma titiri nti sɛ ɛwɔ ɔdɔ ma mmaa no. Ama mi ba pa kɛmi sɛ Nyankopɔn nhyira mmaa ɛso sɛdeɛ ɛsi mmaa no yɛ n'ani gye nim. Mɛsrɛ sɛ maame no a ne ba ne ne kasa no wobɛpɛ ne ba no nɔmba na wafrɛ no na akasa suofo. Ne ba no koraa sɛ sɛ wo na ɔbɔ abro a mɛmu no animtia gye sɛ ɔbɔ ware ba yie. Ɔbɛyifo afa wowɔ no kronkron. Ane. Mɛsrɛ Nyankopɔn nka wo ho. Na bɛbɛ yɛgyina ntie wɔ ahomakye. Yɛda ase pii ane. Uh, biribiara meka sɛ ɔbaatan Sɛnea ɛteɛ biara no, Onyame nam so de obi ba wiase a, wo maame na ɔde wo aba wiase no, ɛma wo werɛ mfi no. Kae no. Kae no. Ɛɛ, ɛnyɛ w'adwene sɛ woanyini anaa wogyina wo nan so, woyɛ ababaawa anaa woyɛ aberanteɛ, ɛti wotumi kɔ no de ba. Kɔsɛ nnome nsɛm ne nhyira nsɛm wɔ wɔn anum. Bakyɛ hwɛ nie. Hwɛ nie. A wo a wotie me a wowɔ fie no, sɛ wohu sɛ Buronya ɛreba, afe bɛkɔ awieɛ, nti mesrɛ wo, hwɛ no yie. 0208 0208 73 8882 0208 73 8882 Maame fa wei so. Hello? Ɔgɔlɔ. Ɔgɔlɔ ankasa ni aberanteɛ wɔ las. Aberanteɛ wɔ las tɛkyerɛ kɔ abɛn ni ba. Ɔgɔlɔ. Wohwɛ maame yi sɛ ogyina hɔ ne ins wohwɛ no sɛdeɛ ne korokoro teɔ paa na wawo 45 years na wawo du baako. Du baako. Ɔgɔlɔ. Otumi sɛ ne nuabaa no waprɛ. Na mmarima bi nso adi n'ani pɛn. Deɛ yɛka ne sɛ deɛ ɔfa ase no a ɔtoto tuo sɛ ne maame yɛ bɛyifo no akwaraa no ne yie ɔpɛ dwatoa mmerɛ ne ma ɔpɛ mm. dwatoa mmerɛ ne maame na nka ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛyifo a nka woyɛ no nso hɔ ara na nka ɔtena wo tiri so kum wɔ. Ekum wɔ. Ɛne sɛ kɛlɛ te sɛ kura nkira hɔ te sɛ anigye a wɔgye hɔ a wɔkyerɛ ho a mmerɛ afɔ anɔpɛ nyame nka ho nɛnɛ ɔgɔlɔ meba panin. Christiana Adu Agyei. Ɛnɛ Nyame de afe baako aka ne mfie ho nti. Ɛnɛ yɛma ne tiri nkwa. Yɛma ne tiri nkwa. Amen o. Hello. Hello Ogoro. Ogoro nankasa ni. Woyɛ baako pɛ. Ɛne pàtó mi ne na ahyia yi. Mpatsɔ woyɛ asisɛm. Mede wo do ɔbo ase. Ɔbo ase. Bisa ma mentie wɛ. Ɔbɔ ɔma me ɔma me awo. Biara wode nsɛm ba ne wo deɛ ani so. Deɛ mesrɛ Nyame ne sɛ deɛ nkora no de maamefoɔ no fa mu no nyinaa no ɔnka maamefoɔ no akoma no nomnesɛm biara mma nkora no so because Bible sɛ deɛ wobɛdua no ɛno ara na wobɛtwa. Wobɛtwa ampa. Hello? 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 Oh, okay. Hello? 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 Yeah. Ọgọlọ. Ọgọlọ n'ankasa ni. Maakyɛ. Megye nso eburu, bàtwa mi ne n'ahyia yi. Bàtwa Ernestina yɛ kasa firi Adansi Dompaase. Ernestina Adansi Dompaase, maame tie mi dɔ. Bàtwa maame n'asɛm no deɛ ɛyɛ ya paa nti ɔsɛ ba no ɔfrɛ no na ɔpa ne maame. Hmm. Ɔse ɔse ne nɔmba koraa na ɔde fɛ koraa no ɔnya gye ɔfrɛ ma ɔkɔsi baabi ɛɛm kasɛ mepɛ ne nɔmba no ɔse ɔfrɛ a ɛwɔ fɛ kɔsi baabi ansa ɛɛ hmm. Sese ɛba no ɔnya biribi kakra ɛwɔ ne nsam a ɔbɛma maame no bi adi nti na sɔfo no ɛnam kwan bi so a waka saa asɛm no de akyerɛ no a no nti wɔnhwehwɛ ne maame akyiri akɔ. Ɛyɛ asɛm o. Hmm. Ɛyɛ asɛm. Hello? Ogolo. Ogolo nankasa ni. Good morning. Meju so eburu. Bàtwa mi ne na ahyia yi. Bàtwa yɛ fɛm Fatima. Mi fẹ́ firi Manso Mɔsena so. Manso. Mɔsena so. Mɔsena so. Okay, mi dɔ ma mi ti ɔdɔ. Mebakyɛ o, ɛyɛ nkora no, wɔn ha yɛn. Abaatanfoɔ, meyɛ paa ntɛm ama wo nsia. Mhm. Me mmarima no, wɔn anhwɛ nkwadaa ma barima bi a me ne no te sia no, wɔn na ɛdom ahwɛ nkwadaa no. Mhm. Nti sɛ akwadaa no wɔanya abadayɛ ama maame no woka asɛm bi tia no a, maame no bie n'ano ka asɛm bi a ɛbɛnya wo. Kɔn sɛ ɛma berɛ a wobrɛ no atimi no. Ɛnyɛ easy. Mm. Nti deɛ ɛbɛka kyɛ nkwadaa sɛ wɔn nso nya abotrɛ ma wɔn maame no. Mm-hmm. Meda ase. Okay, yɛsɛ yɛda ase pii medɔ. Hello? Hello? Oh, Dabi, eh, eh, utumi nya so, okay. Eh, hello? Hello? Hello. Yeah, me ba twetwe wo fira fidie no ho koraa na ɛma me dede wɔ akyi. Good morning. Me yi so eburu batwa me ne na ahyia yi. Me din de Kwame Asiedu. Agya Asiedu kasa firi. Nkasa firi Kotwi. Kotwi, okay. Adaroma me ti odo. Mo ne kasa. Na adwuma pa nso na woyɛ. Daa na mo sɛ time ka bebree yɛfiri sɛ yɛni atea bebree. Na kyerɛ kronkron a yɛn nyinaa yɛdi akyire no. Bible sɛ di w'agya ne wo na ni na nkwa wɔ asase so. The so called asɔfo a wɔn ɛka no sɛ etu mfuturo gu nnipa bebree ani no. Saa Bible yi ara nso na wɔn yi sɛ wɔn de di saa nsɛm ho. Ɛna yɛn Extended family nso abreki nso ka ho bi na ama saa nsɛm hunu yi a ɛkɔ so yi nyinaa because first na ka bɛrima ɔne ɔbaa yi wo yie ɔyɛ ɔbaa bɛrima a n'ani da fam na ɔyɛ n'asɛdeɛ sɛ agya a mhm. wobɛtumi afrɛ ne ba no atu ne ho fo mhm. ɛtɔ so mmienu abusua a ɛyɛ saa ɔbaa no ne bɛrima no afiri mu a wɔwɔ ba no wɔbɛtumi afrɛ saa afanu no mmienu na wɔn atu wɔn fo na wɔn mma no nso atumi abɔ wɔn na nea ɛwu yɛ ne ato wɔn sa awuram saa na mm. ɛɛ ka ne sɛ fm so na esi anaasɛ social media na yɛdi asɛm mm. ne asɔre ɛna ama sa wɔ big problem nyinaa aba so but ɛdɛ nyankopɔn ahwɛ list every sunday biara ne saturday biara ofutuo ne research ne deɛ ɔde ba no ɛboa ma nnipa ɛda yɛ ne ho so yɛbɛsɛ nyankopɔn so ɔnkɔ nsa mo ahoɔden ne nyansa na at least some some of these discoveries ɛma ne nipa na yɛn ho so na ɛnyɛ deɛ fata na ne nhyira wo na ɔnto nkwa no mo ahoɔ. meda ase paa so na wafutuo hello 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 yɛmpakyɛ me ne no ahyia yi hello mepakyɛ wo din de sɛn dede dede wɔ yi eish hello hello ɔgɔlɔ ni ɔgɔlɔ nankasa ni bakyɛ me ne no ahyia yi Mpakyɛ ɔbaa yi a me reason kasa firi Kwapɔn. O kasa firi he? Kwapɔn. Kwapɔn, okay, Kwapɔn. Mpakyɛ maa kyeɛ. Megye so ebiri ɔdɔ. Na atom ɛ. Nyame adom no mo mpaebɔ biribi abɔkɔɔ. Ate. Ɔbaayaa no a ɔyɛ ɔmaame saa no, ɔnyɛ ahwɛ yie paa na ɔno deɛ Nyame ayɛ no adom. Wanya maame a wahwɛ no mhm. ama no anya baabi asi ɛna ɔyɛ ne ho saa kyerɛ ɔmaame. Hmm. Wohwɛ yie paa na maame no ka asɛm bi kyerɛ no a ɛbɛha no paa. Ne yɛnom mpo a yɛ maame no mu fii yɛ mpo no, mhm. yɛte yɛn ne hwɛ wɔn mo. Nti wɔnyɛ ahwɛ yie. Meda ase pii me dɔ. Hello? Hello? Yeah. Oh, okay. Line no deɛ so ayɛ hyɛ. Hello? Hello. Yeah, me pakyɛ hɔ ani wɔfidie no ano ɔgyen wobɛn yi. Ìbàdàn sɔfo Abraham. Ɛɛ sɔfo twe ho firi afidie no kora mesrɛ wo. Dede bi ɛwɔ mu na ɛna ɛma ma so. Yeah, sɔfo ma mi tie o. Me me deɛ meka ne sɛ seesei no yɛn asɔfoɔ no yɛn na yɛ yɛ yɛsɛ nnipa a ɛwɔ wiase no ɛsiane sɛ ɔsɔfoɔ yi ammie n'ano anka nkyerɛ ababaawa yi sɛ ne maame na ɛyɛ bayifoɔ a nka ɛmma saa nti me deɛ afotuo na mede ma me nuanom asɔfoɔ a saa mmerɛ yi aba yɛn nuanom a ɛreba foforɔ no wɔn na saa mmere no wɔn sɛ nnipa asɔfo a abegu mu no nti wɔn ntu wɔn ho fo asɔfo no ntu wɔn ho fo na wɔn saa ntetemu no a wɔde aba sɛ obi maame abrɛ ne ho na aduru sɛ kɔɔ no nso bɛhwɛ no no wɔsɛ woyɛ bayifoɔ woyɛ bayifoɔ woyɛ bayifoɔ nti me deɛ Deɛ meka ara ne sɛ, afotuo de ma me nuanom asɔfoɔ sɛ yɛnsakra yɛn adwene mfiri saa nneɛma no. Ɛda ase pii. Hello. Hello. Good morning. Meju so aburu bacha me ne na hyia yi. Pacha Ogola nkasa no no ana? Ogola na nkasa ni. Me pacha ne na me first asa me pre. Meda ase. Kasa free. Ye o kasa free ye ji. Kasa free ji. Okay. Pacho eh mara inu sase wɔ kyia mo paa. Mate da ase. Mebɔ mebɔ aba so wae ɔwɔ adwuma paa mo yɛ paa wae. Yɛda ase pii. Nyame nhyira mo paa wae. Yɛda ase. Yɛda ase. Mo nyame nyɛ Yɛda ase. Yɛda ase. Ane eh sɛ ne tie biara no eh Ɔgɔrɔ ne yɛ baako pɛ. Hello. Ɔgɔrɔ. Ɔgɔrɔ nankasa ni. Hello. Hello. Good morning. Morning na one ne one na wɔ akyiri uh, morning. Ɔfɛ ɔfɛ ɔma kun ti afɔ ani. Ɛyi bɛrima ba. Ɛɛ. Na o te sɛ. Nyame adum bɔkɔ na mo so ɛ. Adum o adum ni ahwɛ yi. Nyɛ da ase afɔma mi ti o. Yɛn fa nyɛ wɔn na asɔfo no bi aba no ɛnyɛ ma wɔn yɛ Yesu Kristo kura ba yɛ wɔ anyi. Wotie program no sɛ yɛ ka asɛm a na sɛ na kɔkɔ sɛ Yesu ara. Obi gya ne dɛm, yɛtumi ka ayi adekodeɛ a ɛwɔ dɛm hɔ kyerɛ no. Ade Yesu ba yɛ wei na oyi. Yɛmfa nyɛ wɔn nam deɛ maka ɛnɛ mabɔ mu ani na mɛbɛ yie deɛ yɛbɛto yɛbɛsɛ gya hɔ. Bible sɛ mo ani sɔ akora ne waberewa na wanya nkwagye nti a wawurade Onyankopɔn de bɛma wo. Woka sɛ tia maame anaa papa wate wo nkwa so na munya asɔfo no na bɛde bi akasa bɛyɛ deɛ a na menka ho. Saa na dede wɔ fon na akyi deɛ dede deɛ ano ɔden ano ɔden ɔho mɛsrɛ mu a ayo wo maame ɛyɛ wo maame 0208 73 88 82 ɛno no ɛhɛn nɔmba mede yɛ yere no hello. Ah, mepatro yɛfrɛ me kokofu obi. Kokofu. Mekasa firi anwoma so. Anwoma so ok. Na wo program ma wo program mepɛ papapapa metie wo papapapa ɔgɔrɔ. Na maame no deɛ deɛ mpɛ sɛ mesra ne sɛ Nyankopɔn ne hwɛ nipa. Sɛ nipa nso nhwɛ no ma wo mma adu nan. Ebi hwɛ me ebi nhwɛ me meyɛ bɛrima meyerɛ firim. Enti maame no Nyame ne hwɛ nipa. Sɛ ɔbaa no so wɔ mfie no a Wɔmfa no biribiara mɛ Nyame, meda wo ase. Nso yɛda ase pii. Hello? Manso. Hey, ɔwɔ ahene. Nyame yi wo nhyira wo wate. Hyira wo so. Information center dɛm gyama ase twitware yi deɛ me nua baako pɛ sɛdeɛ mo wɔfa ase ban gye atum adwuma ka ase kɛseɛ nana sɛ nsukufo mu tie wɔ pii manso Nyame wo nhyira wo. Aseda Nyame dea. Ɛduru nɔpa sei na sɛ wode nsɛm sei ba a awofoɔ no na ɔmo aboto koraa. Yɛsɛ nom bi a Nyame mfrɛ wɔn no. Wɔn nsakyera o, na nsɛm a da bi wɔn poison nkwadaa no, wɔn nyae. Nkwadaa no monhwɛ yie o, na seesei yɛrekɔ, yɛn ne yɛahwɛ mo mo duduru sɛ yi o. Nyame nka mo ho. Bye bye. Ɛda ase pii. Okay, hello. Ame ɛfa ɔfrɛfoɔ. Ɛɛ meba ebi a na wo afei na ebi a wasɔ wɔ wɔ radio na ebi a wotie yɛn. Ɛɛ yɛyi adeɛ ɛwɔ Facebook. Ɔyɛ me mɛnti. Ɛnɛ ɛɛ kame brɛ no asoso so. Wo deɛ ɛnam sɛ sɔfo no ɛmaa yɛn nti mɛde kakra bɛka ho. Hello. Hello, ɔgbɔrɔ no yɛ baako pɛ. Ɔgɔrɔ nankasa ni. Auntie Julie ni complex. Oh, Auntie Julie, mɛkyɛ ho te sɛ me dɔ. Eh, na wura so ho yɛ deɛ na wakyerɛ ama me. Okay, meda ase. Yɛda mo ase wɔ dwuma pa a modie. Abaatan bi brɛ o. Nyɛ agorɔ. Nyɛ agorɔ. Nyɛ agorɔ. Yɛsɛ mo ka kyerɛ maame sɛ bɛbɛɛfoɔ sɛ sɛ deɛ bɛnkoa na bɛba. Bi a wakyɛ mo awoɔ yaayaaya. Ɔgɔrɔ, Nyame nhyira wo. Mekyia ma dɔte ɛne ne kunu a ofiri peacekeeping aba. Ofie mekyia no. Bye. Meda ase pii. Ɛɛ maame ɛmfa saa akwanya wei ɛma ɛyi na me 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 sɛ ebi wɔ no ma na onim asɛm no mɛsan mɛyi no kakra ama wahwɛ ne yɛ no wie a ansa na asɛm a mede bɛba a na mede bɛsɔre no mede no so aba ok hello. Hello ɔgɔrɔ. Ɔgɔrɔ n'ankasa ni. Ɛsa mpakyɛw yɛfrɛ me Mr. Usman kasa firi Akɔmfere kaa ahoma ɛyɛ Mr. Omane Company Limited. O sɛ o kasa firi he? Akɔmfere kaa ahoma. Akɔfɛ. Akɔmfere akɔmfere. Akɔmfere akɔ okay okay yeah. Mm -hmm. Ahoma yɛ. Okay. Mfa mi yɛ security wɔ Mr. Omane Company Limited. Okay. Yoo. Ɔbaatan no, mesrɛ Awurade sɛ ɔnka n'akoma, ma ɔnka nnome nsɛm biara mma ne ba no, na nea ne ba no bɛdua no, ɛno ara na ɔbɛtwa. Ɛda ase. Ɛda ase. Ɛnam sɛ mepɛ sɛ mesan yɛ yi no, ɛɛ mesrɛ wo afrɛfoɔ no munya botae kakra ma me na mema yɛbɛyi wei sei no ɛɛ ma adɔfoɔ nhwɛ adeɛ. Wo dɛ berɛ a afei na bi a wasɔre na wode wafidie ato ha no ma aha yɛ nhyira wɔ ha ne nan n'akyi pɔ ɛɛ n'akyi pɔ num kasafidie na wotie no. Agya manso ɔgɔrɔ ɛna wotie me me mma nti ɛna wei meyiiɛ mesrɛ wo ɛnam sɛ ɛberɛ kakra aba mu ama me no ɛɛ asɔfoɔ no ɛma ɛno megye sɛ bi a na wɔn ntumi mma ka wɔn tam no kɛ sika ba mu ntumi mma ɛɛ mema me producer aba aba abɛyi yɛnhwɛ mmaa no mu bi brɛbrɛ na hwɛ yɛn nua baa yi Dwuma a wɔahwɛ sɛnea ɔsi teɛ, wɔnyɛ mfie 45 mu ɛɛ na mintumi hu ɛɛ mfie 45 na wɔanya. Nanso mohwɛ sɛnea ɛɛ ne ba a wɔbrɛ ne ho paa no ɛɛ mahunu sɛ ɛɛ ɔyɛ no wei deɛ ɛɛ okay mahu sɛ bi a n'asɔfoɔ no ɛɛba ɛti mɛmɛ nti no ame ɛmfa nsi a Michael mebakyɛ mo hwɛ no wei no ɛɛ. Ɛɛ mo mpatsɔ mo hwɛ ɔmo ma me mo mi ɔmo ma me me ba yɛ si a me mɛ nti aha ana me de ne ɛma ne nti me de esie nyame yɛ adum a na wɔtwe ɛbɛsɛn hyia saa bere na asɔfoɔ no ɛbrɛ no aso nti yɛbɛkɔ ɔmo nkyɛn na ɛwɔ akɔtie meda ase mesrɛ wo maame no sɛ ne tie biara boa no ɛma me. Yehowa bɛhwɛ.